Praise God, oh, hallelujah. Dofo nyankopon unsha no nyokese. Ene nso yeda foforo nyame aye a yetwa se yede ye ho eto ne so efise kwesi na yentimi nya hwe. Ene de ode ne nsa ka yen enya ne yen. Dofo yenhwe nipa dodo anadwo omokoda ne nipa dodo anapa onyame enya ne omo. Ai adom ne ntio enye papa ye bi ya ho odin na ye nimdie bi eye na adom ti bia ye wo ye yetimi ye bia no moma ye ma won kronkron no kwan no mo aye yentimi ye nhye ne nuonyam efise dwumedie bi ode ahye won se bia ye dwumedie a ebeboa afoforo momo egino mo na so na Bible kan na say afutu aye ne yie say ye papa ya ye ne yie say ye asode mun siesie dwumedie biara wodi bia dina di ne yie efise owura na wafrɛ ye no odo ne ma se ne ode adom ye de be ye adwuma odofo ade be na wo ye ama erade efise ne ye bia esese ye se ye ama erade ne ye nye manipa enu nti ene ye mpa ibo nyina nse nyame nkronkron boa ye yentimi fa wasem nye adwuma enibre so ye hu ne se enche obetimi sane woni onyem berbia etwa se wie adwuma nso de ahye yensa nyame nkronkron boa ye yati wasem ase no ene be boa ye ma yetimi ejina aye wadwuma ne ntiase mu yeda wase e wo Yesu din mu amen odofo ne nso me ma akwa abade ba otiase senjumedie so ye betie nyame asem na ensam ye hwe ye Bible no be nso ye de color red ene ye de atwerɛ se efi Yesu Kristo ankasa no mu ena all catch ye hallelujah o say ebredi ewie ye no mu no atrofo edifo atrofo Christ mpo ebeba obi beba obeka so ye Christ ebi nso so ebe chance nsentrene ni ade o se ya nhwe yi a ya sam yi mpo no ye mu bebre osefo no ebe da ye ebe dwene se eye no kore no so na nye no kore no a odofo o se waka nsem a ebesi no wada na edi akyere ye preko se de be ya sha sisi a enye ye wonwa na me ne onyina so di adanse se emu dodo na ahyase esisi o se tabre no mu no ahohiahia bre ebeba ene ye hwe wiase ma wotie news a ede na wo ahohiahia nko a no se afie no echi no ewia no kra ebe yetum no samo so ebe jai se e makane a eche se esum bedru wiase adofonom asemo a hu ne hu hia so se yebeti ase se de be ye mbo ye bra biara afio se nsoma ewo so no ebetete ato na tumi a ewo soro ebe woso hallelujah na afei o se abasa na afei ye be hu ni papa ne se o sane ewo munonkum so na tumi ne nuonyam ahye ne ma tumi ne nuonyam ekura no a odi sane fom adofonom na afei o se eno ena mu behu se obesoma na abofo amomo akowiase nyinara akoboaboa na hotefo ano eno ena Bible ma yati ase se ye hu ne tenten wa ha nanso eye in a twinkle of an eye eye ni pre ubu ni pre no na sansem aye ken abofu o ma boaboa ya no efi asase ne bebi biara nyame nkrofo ewo adofonom asem a emu odu na hu hia nso se ye ni beba ye ho so ni obefa yen no o so esiesie bebi papa ma ye wo na je fie na eba oba befa yen so betimi aba brebia nti adofo enjeja wo ho o nyame som en sorry nkotena so dem keke preach keke en nansenchane di keke mama ye ma nyame nkronkron kwan no ankasa ondi ye kan omboa yen na ensi ye
ama ɔba yɛmu biara anyɛ ɔyeraba. Ɔdɔfo mama yɛma yɛnimra yɛ ho so kyɛ asɛm no na ɔfoforɔ nso animra ne ho so. Na afei unsubscribe yɛ abɔ mmɔden no yɛ ne saa na share nso ka kyerɛ nea ɔde ma no nsa no nso so unsubscribe. Onyankopɔn nhyira no nyɛ ɔkɛseɛ ne de so aba na wo ne me mmɔ mu ɛnyɛ ɔsɛmpakani adwuma. Onyame nyɛ ɔkɛseɛ ɛwɔ Jesus Christ din mu. Afei nea mesɛ ne sɛ ɛbere biara yɛkan passage no mfimfini a na wabɔ mmɔden akan chapter no nyinaa nso na Kronkron nso ɛne wo bɛkasa. Nyame nhyɛ wo bebree na so aba wɔ Yesu din mu. Bye bye.